Samuel ngoma edi kan ti aduonu nan. Na Saul san free Filistifo achi bae no, wo ka kire no se, hwɛ David wɔ Engedi srɛ so. na Saul fa marima mpensa. Wayi won afri Israel nyina mu. Na okose ɔrekɔhwehwɛ David ne nipa no nkakraja botan so. Na oduru nwambu a ɛwɔ ekwan no so no ho. Na ɔbodan bi wɔ hɔ. Na Saul hyɛne mu sɛ ɔrekɔkata ne nan ho. Na David ne nipa nso tete ɔbodan no mu no ho a. Na David nipa no ka kyerɛ no sɛ, hwɛ Dawurade ka kyerɛ wo sɛ, hwɛ mede w'atamfo bɛhyɛ wo nsa, na woayɔ no sɛdeɛ ɛyɛ wɔ w'ani so no nie. ɛna David sɔre wiawia ne ho kotwaa Saul batakaria no. Na ɛno akyiri no, David akoma bɔɔ no periperi sɛ wɔtwa Saul atade ano. Na ɔka kyerɛɛ ne nipa no sɛ, Awurade ma no mpare me sɛ mɛyɔ me wura Awurade asra no ade a ɛte sɛ mɛtene me nsa maka no, efisɛ deɛ Awurade asra no ne no. Na David nsɛm yi bɔɔ ne nipa no pem. Na wampene ama wansɔre antia Saul. Na Saul sɔre firi ɔbodan no mu sii ne kwan so. Na ɛno akyiri no, David nso sɔre firi ɔbodan no mu firi adi. Na ɔhyɛɛ Saul mmɔn sɛ, Me wura ɔhene. Na Saul hwɛɛ n'akyiri no, David bɔɔ ne tiri ase na ɔkotoe. Na David ka kyerɛɛ Saul sɛ, Adɛn nti na wotie nipa nsɛm a ɔkeka sɛ, hwɛ David pɛ wo bɔne no. Hwɛ ɛnɛ da yi, w'ani ahunu sɛdeɛ Awurade de wo hyɛɛ me nsa nnɛ ɔbodan no mu. Na ɔkaa sɛ minkum wo, na medodoo wo ho. Na me se, merentene me nsa menka me wura, efisɛ deɛ Awurade asra no ne no. Nso magya ampa ara, hwɛ sɛ wo batakari ano kura me nsam. Na ɛnam sɛ matwa wo batakari ano na mankum wo yi. Hunu na hwɛ sɛ bɔne anaa mmarato bi ni me nsam. Na menyɛ wo bɔne biara. Nso wo deɛ, worepɛ me akum me. Awurade mmu me ne wo ntam atɛn. Na Awurade nyim awerɛtɔdeɛ wo nsam. Na me nsa deɛ renka wo. Sɛdeɛ tetebɛ no ka no, abɔnefoɔ so na bɔne fire. Na me nsa deɛ renka wo. Hwan akyi na Israel hene atu die yi? Hwan na woreti no yi? Ɔkraman funu akyi. Ɔkraman due biako akyi. Na Awurade nyɛ otemmufoɔ. Na ommu me ne wo ntam atɛn. Na onhunu na onim asɛm ma me. Na ommu me atɛn enyi me wo nsam. Na David kaa nsɛm yi kyerɛɛ Saul wieɛ no, Saul kaa sɛ, Wo ne nie, me ba David. na Saul maa ne ne so sui. Na ɔka kyerɛɛ David sɛ, Wotene kyɛn me, efisɛ wode papa atua me ka. Na me deɛ mede bɔne matua wo ka. Na woakyerɛ me nɛ sɛ wo ne me adi ne yie. Sɛ Awurade de me hyɛɛ wo nsa na woanku me. Na sɛ obi to ne tamfo a, ɔbɛma no de ne ho sɔn akɔ anaa. Enti, Awurade ntua wo kapa nhyɛ deɛ wayɛ me nɛ yi anan mu. Na afei hwɛ, minim sɛ wobedi hene, na Israel hene betim wɔ wo nsam. Na afei ka me Awurade ntam sɛ, worentwa m'asefoɔ a obedi m'akyirɛ ngu, na worempepa me din mfiri m'agya fie. Na David kaa Saul ntam no, na Saul sii mu kɔɔ fie. Na David ne nipa no foro kɔɔ bepɔ so atenaeɛ no mu.